Meda Twedampon Kwame ase. Ewo mpenso odi me bedui. Banse A4 guest na odi mfi baako aka me fie. Ya mesra kan na se beda Nyankopon ase pa. Ehwe afisi mu amane hunu mu nkwanhyia mu atepe bed ni nyina no da so te ase. Abesinde. Amanne se mogya di me ho afimsare dia na da seta be nyame. Ene me fie nsamanfo se omo so aba me ho ban. Sebi ohene wote akonya so a wo fie nsamanfo eba ho ban a sebi bibia ni ho a sebi wetin ayo. Na wo fie abosom eba ho ban a menye hwe se bibia betimi ayo. Me hwe se pempenso a mabedi akonya CCS ni amase nanya mfie ba kwaka me mfie na sebi mete nkwam me de kai koba menya metai kura ntuda sebi me nkoda hospital da na ne nyina ye aseda me de ma Twedampon Kwame ne me fie nsamanfo ne me kurom abosom se me da omase de ya masana ka bi me se masana da asofofo a omo fuman ase e kan asofofo ye Christian councils a omo fuman edru mre omo ba fie bebo mpa ye ma me chere me akwanchere ebo me ho ba metimi ti fie na omo ti nwure na omo bo mpa ye ma me tan da nkramofo so ase so mpa ye fie da bia omo kobo ma me ta se apomuden me kanko ne me mpuntu ebekoso do bibia ase da bi enkoma me ma me na kusia mo bia otosumi fu mama ahema se me da na siye pa se ne wode bia bedu pembasuyi sebi batan a oni me ye ne babedie sebi tu kwanza me ma ya sebi me maame on na kopem se wate se be ka beduru ansana ono ankasa ahwese madware madidi ansana obeda wada da me maame ase pa na etaso bi me da me nkonya sofo me papa me nkonya sofo enyina ase se wo so abome kidom sebi bibedi akonya encheye betimpanfuoi etumifo efre meeting a omoba bibie ni ame na omoye ema kabomuba na to so be me da mahenkwa mom kita me chinye me drabafo mehenkwafo nyina eduba bia na mu wadene de ebeti omo nyina ata machi abedunne anne meti ase na meti nkoma na yasda na me de manyame etwa to ye me ankasa ho kani eye gift sebi awade mu nsem bebre ohene a madi akonya foforo na menam ha me fa ha me si ha etere bia be na otwoka na menya ndurufi na ohum bet nyina de mpaebo etamachi amana metema bedu ha ede mesme kwa wie nyina ye woni pa sebi mintimi nyino enfirimo sebi me mfa na se akonya mu de akonya to nchen a oyimi nua yokope na se ba akonya mu so a osan yemi nua akonya dia me bedi ye woni na abeyi me nua pa anne ene me dimi se me simbo se me fu mama hina sebi na ye mi ankasa me nua ba fo Kofi Atobra we da de so aba hina sebi papa yi Thursday me hunu no wonyi mi muda sise manfofo anfre no ana sise edu ba bi kura me nifu ma na ono te ha ehwe machi ono so ni kuma se na me se me to hwe na ki ya te se ntafo bi nkonja obi ya ka wo ma ne enam kura bi bisa se hwan na ye panyine ye ntafo na enam ayonkofa ne do ba ko a ewo me ne ntamti na me ne me nua ba fo Kofi Atobra abeye nua ni nyina nkamfo ni nyina me nuanom ye me nua don samere mai Lilian babusha fo me kase me bodin ahwa na makobo bi di ma obi di me de babusha fo nyina ase me maame no ma mo kuma ase me nuanom mo kuma ase nyina me do mo nyina ase mpaebo a omobo ene me nkunya sofo ne me kuru a atwa fo ma ho ahie nyina mo nipa sebi mpanyimfo ne nkora nyina me do bibia ase ne mpaebo a wo ba ne metima duru sei ne nyina meda ase ne nyina wie no se besi panyin dware wie a na efiasa ne nyina nkoma ye nyina yewura sante hene otufo se tutu metene so amasore se bi one ne o mama ye dia masi ayi anne metimi kase me yefu mama hene se bi one na wapagya me aduru sei timi nkase ne me nanase me danase pa nya me nhira no
ɔma no kwatenten ɔma no pomudene na ɔmfa hwɛ Ghana santeman ne fuman na ma hoda yi die na mesrɛ ma sɛ ɛnto otumfo ne sɛ Nyankopɔn hyira nkɔ no hɔ na ɔma no kwatenten a obetimi de ahwɛ yɛ aboa yɛ ama santeman ne fuman abɛyɛ krabɛhwɛ ya meka nyina ne sɛ ma woda yi meda obi bia ase nam fofoɔ me nuanom ɔma mo aburokyire ɔma mo Ghana nyina sɛ ebi ade akyi anɔpa na sɛ ɔmo te sɛ akɔbɔ kukurukɔ a na yɛ mpaebɔ kɛse a bɔbɔ maame a Nyankopɔn de mfi baako aka me mfi no da mu nyina ase. Pack TV, the pride of Africa.